Akwaaba ɛba Attention TV so na awerɛhosɛm a ɛsi wɔ Kumasi mantam wɔ nkuraseɛ ne baako no a ɛyɛ awerɛho paa nti ɛnnɛ Akua Ntwua me nan ase kwan ɛwa nti mɛsrɛ sɛ wobɛ like na wa share na wa like sɛnea wo nua bi a ɔtɛ kwan kyɛ baabi nso bɛhu nea ɛkɔ so wɔ Ghana man mu anaasɛ nea ama saa nsunsuansoɔ aba a woba abɛtie bi wɔno nso bɛhu bi na ɔno nso ahwɛ ne ho si. Ɛnnɛ yɛkɔ Kumasi awerɛhosɛm a ɛsi wɔ hɔ ne sɛ Woahu sɛ ɛyɛ du Buronya saa na yɛn a yɛwɔ kuro mu no ayɛ a yɛn maame mo paake yɛ bag ne yɛkɔ yɛn nananom hɔ kakra ayɛ du saa time no a ɛyɛ anigye sɛm kɛseɛ paa because woatena kuro mu saa ne yɛka sɛ yɛde wo kɔ akuraase a infact me sei mayɛ bi da na wo tiri mu ayɛ wo dɛdɛɛdɛ ayɛ a na yɛn nananom nso receive yɛ kama because wɔn nso kyerɛ sɛ wɔn wɔ nananom a sɛdeɛ wɔn wɔ kuro mu a wɔn ho twa ɛhɔ ne yɛbɛhyɛ yɛn ntaade papa ahyɛ atwitwi yɛn mpaboa wɔn ahwɛ yɛ yie. Nkwadaa yi wɔn maame boa wɔn ho de wɔn kɔ Kumasi nkurase Buronya yɛ kɔ sra yɛ nana a awerɛhosɛm a ɛsi ne sɛ wɔn hu sɛ wɔn ayɛ kurom nkwadaa no nti na ɛwɔ sɛ yɛhwɛ wɔn yie ɛdan a yɛda mu no na ɛwɔ sɛ yɛhwɛ sɛ ntontom anaa sɛ sonkonsuo ɛdan na yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛku ne nyinaa ama ɛyɛ kurom nkwadaa yi sɛdeɛ wɔn bɛtumi ada yie na ɛyɛ wɔn wɔfa kɔtɔ aduro bi sɛ wɔde bɛpete dan mu anaasɛ wɔde bɛ spray dan mu hɔ sɛdeɛ ɛbɛku mmoa no ma nkwadaa no ada ma wɔn aso adwo wɔn no, ɛde atoyerɛnkyɛm kɛseɛ paa bɛto hɔ ama wɔfa no a saa berɛ a mekasa yi, nkwadaa mmiɛnsa yi nyinaa ahwe wɔn nka. Na nea ɛma nkwadaa yi hwe wɔn nkwa no, aduro no a yɛde guu dan mu no, wɔn ne wɔn nana na ɛdaeɛ, na ɛsiane sɛ wɔn nana no, wohu sɛ ɔno wanyin nti, wɔn deɛ saa berɛ a mekasa yi, wɔda ayaresabea a wɔn deɛ wɔgye ayarehwɛ, na nkwadaa no deɛ, wɔn nyinaa atoa nananom wɔ nseɛ no, nkwadaa mmiɛnsa, wɔn nyinaa toa nananom wɔ nseɛ do a ɛyɛ awerɛhow. Na nhwehwɛmu no, na kyerɛ sɛ wɔfa no a wɔkɔtɔɔ saa aduro no, aduro no yɛfrɛ no Tod, yɛde ba bɛto fidie no so na wahu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nso akyina bi wonkɔtɔ bi nkɔgu wo dan mu a ɛno nso nkɔfa asɛm foforɔ nsan ba. Nti saa berɛ deɛ aban de ayi agu ɛyɛ wɔfa ne nsa sɛ ɛnam ne so na ama saa atoyɛnhyɛm yi aba. Na wɔfa no nso deɛ megye di sɛ wanhyɛ da, ɛno nti kɔɔto afan no ɛyɛ 20 Ga 20,000 Ghana na kyerɛ sɛ wode ba tete eh sika no mu a ɛyɛ 200 million a kɔɔto de ato ne so sɛ wɔmmɛtua sika no. Sika no deɛ ɔbɛtua nanso wɔfa ɛbɔ ne nsa no paa ɛwɔ awerɛhosɛm a ato ɛyɛ ne wɔfa so. Yɛntie deɛ ɛkɔɔ so na hwɛ aduro no nso yie na wo nso woankɔtɔ bi. Ɛkɔ wedeɛ no mu te sɛ naawɔtwe wei mu. Oh Nyame adom, Nyame adom, weekend yi deɛ na ɛyɛ awerɛhosɛm, wobɛyɛ ne dɛn ɛbɛsi nnɛ? Memenda mmɔfra no ayie no nya baa so wɔ Kumasi. Ɛnyɛ easy, ɛnyɛ easy, esu nko ara, esu, esu. Eh, Boatie Kobot, nya ntoboaseɛ paa na nsɛm no Ghana atɛm dinn kyerɛkyerɛ yɛn mu. Ɛsiane sɛ yɛhu deɛ ayɛ a na yɛmfa yɛntra nkran ntie nsɛm no mfa ne tra saa ɛyɛ a na yɛdɔ mu sukɔɔ na abutu Asante mantam hɔ a ɛyɛ no wode w'ani kɔdi akyire ɛbaa ne sɛn? Yo, me nua, meda ase. Nea nti a ayɛ hu atiefoɔ nyinaa ne obi biara a wagye pene a wɔrehwɛ dwumadie yi wɔ Facebook. Sɛnea wode ato dwa akyerɛ yɛn atiefoɔ ne ahwɛfoɔ no, ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ. Wobɛpiem asase mantam yi ase a, Memeneda a ɛtwa mu yi na yɛ January ne da na ɛtɔ so 13, 13 January 2024 afe wei nyinaa mu. Na mmɔfra mmaako mmaako mmiɛnsa wɔn di nie. Baako yɛ barima na mmienu yɛ mmaa. Wɔte Nkran Kofoni mantam mu. Ɛyɛ December ɛtwaa mu 2023 yi na mmɔfra yi ka kyerɛɛ wɔn maame ne wɔn papa a wɔn na wɔte Nkran Kofoni mantam mu sɛ wɔpɛ sɛ ɛyɛ December yi wɔn ba yɛ Asante mantam yi ase na wɔtumi bɛdi Christmas yi sɛdeɛ yɛn nyinaa nim sɛ obi nka sɛ 24 kɔ wo kurom wɔahwehwɛ wo living ne ɔbra wɔ mu a wankasa bɛtɔ party bag na de agu mu na kɔ wo kurom. Ntɛnkwa yi bɛdi Christmas yi wɔ Kumasi, ɛyɛ Asomase, ɛyɛ Sade Community Garden, ɛhɔ na mmɔfra yi ba wɔn nana hɔ wɔn bɛdi Christmas yi. Na abere a wɔbɛdi Christmas yi ɛna wɔn ka kyerɛ wɔn nana sɛ ɛdɛn a wɔn bɛ mu no, wɔn ahu sɛ asɛ mmoa bi nenam dɛm wɔ sɛ nsuo sɛ wɔn sɛ aboa bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no sɛ efiewura, sɛ wɔn saa aboa no a, aha, wɔn na wɔwɔ siw dan na wɔato sunu na ɔno nso bɛbɛwura hɔ sɛ dan no ɛyɛ ne dea. Enti mmofra no kɔntoni kyerɛɛ wɔn nana ma wɔn nana nso tee aseɛ de ma mmofra no. Ɛma wɔn nana nso kɔtɔɔ ntaaduro anaasɛ awuduro a ɛtumi de kum mmoa no bi bɛguu ɛdan mu hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmoa no bɛtumi awu afiri ɛdan mu na mmofra no atumi anya wɔn nna papa bi atumi ada. Abɛma a ɛdi kan ne din de Jacob Akwesi Francis. Wanya 5 years. Sisi a me no kasa yi deɛ ɛyɛ the late Jacob Akwesi Francis. Ɔka ateasefo ho biom. Judith Akosua Francis, ɔno nso wɔ 14 years. Ɔno nso nka ateasefoɔ ho biom. Mary Afua Francis, ɔno nso anya mfie no nwɔtwe, ɔno nso nka ateasefoɔ ho biom. Ne nyinaa ne sɛ, sɛdeɛ mmɔfra no kɔmpani de kyerɛ wɔn nana sɛ ɛdan a wɔda mu wɔ yɛ Kumasi hɔnom no, mmoa bi atumi aba wɔn nti no, wɔn nana nso kɔsɔɔ ɛyɛ ayi biara a wɔbɛkum mmoa yi bi bɛguu dan mu sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi akum mmoa no nyinaa afiri ɛdan mu de ama wɔn sɛ ɛbɛyɛ mmoa mmɔfra no nso bɛtumi atumi ada. Na aduru a wɔkɔtɔ de kum mmoa no, ebinom frɛ sɛ bomb, menim sɛ woate bi din da, bomb insecticide. Ɛno bi na ɔnana yi tumi kɔtɔeɛ a ɔde bɛguu dan mu a wɔyɛ sɛ ɔde kum mmoa no a ɛno mmɔfra no nso antwentwɛn so na wɔn nso tumi kɔdae dan mu a berɛ a ɔno nana de anwummerɛ no abɛgu dan mu a mmɔfra no kɔdae anwummerɛ na wɔto ɛbɔ adekyeɛ nnɔnsia ne kɔnya ne mmɔfra yi a yɛbɔ Jacob din a ɔnye so yɛbɔ Mary din a ɔnye so yɛbɔ Judith din a ɔnye so ɛna na ɛna asɛm bɛɛ nie. Saa na ɛkyerɛ deɛ a wɔakɔfrɛ committee chairman ɛna afei nso assembly member a ɔwɔ hɔnom na nea wɔatumi aba bɛboa wɔn ama anya ade ko pɔtee. Ɛno nti mmɔfra kɔkɔ dɛ no nnɛ wɔn de ne ne na nnɛ yɛbɔ wɔn kurom anadwo ɛno ma wɔn nyeso no deɛ a na wɔatumi aba bɛhwɛ. Na berɛ a wɔnyina ne mmɔfra no wɔn nyeso saa no na ɛde sɛ akɔkɔyɛ aban asɛm na deɛ mmɔfra mmiɛnsa no deɛ wɔn nyinaa atoa nananom nse anadwo no kɔpem sɛ adeɛ ɛbɛkye ɛfiri no na ɛno ana polisifoɔ ɛbɛn fam sɛ daabi. Saa asɛm wei deɛ, ɛho bɛhia sɛ yɛn nso kɔ akyire de kɔpue mu wɔ yɛ ɔnɔkye aban ayaresabea na yɛhwɛ sɛ deɛ ɔnana no reka sɛ ɛyɛ awuduro anaasɛ deɛ no, ɛno nso yɛtumi ahu deɛ ɛsɛ kɔkɔsie. Ɛnokorɛ, adɔkotafoɔ nso gyinaa so ka fa bɔde no sɛ wɔyɛ autopsy de ade pɔpɔte a ɛnam so ma mmɔfra to ɔnana no wɔ aseɛ de. Ebinom deɛ na ebinom adwene yɛ wɔn sɛ ɛyɛ aduane bi na wɔkɔdiiɛ, ɛyɛ deɛ na wɔkɔdiiɛ. Nanso ne nyinaa mu no, Abusua a ɛkyerɛ sɛ deɛ asie no ɔmo nsonom ase paa yie. Maame baako ne yam mmiɛnsa mma nyinaa asɔ n'anan wɔ seɛ do wɔ Kumasi Asase mantam ase. Papa a ɔwoo abɔfra no anaasɛ ɔwoo mmɔfra no nso no, esu na ɔresu. Ɔno deɛ, deɛ ɔka ne sɛ hɔ afɛfɛ sɛdeɛ afidie adu akyire no nti no, ɔde n'asɛm nyinaa ɛbɛda yɛn na deɛ deɛ ɔbɛtumi aka ne sɛ Nyame na ɛde ma, Nyame na ankasa na ɔgyeɛ. Nyankopɔn na nim deɛ ɛyɛ ma ne mma wɔ asase so, nti sɛ Nyankopɔn agye deɛ a, ɔnni hwee ka, na mmom deɛ ɔka ne sɛ aseda na ɔde bɛma Nyankopɔn, na mmom ɔte aseɛ na maame ne abusua te aseɛ deɛ, wɔn bɛhyɛ ne den, na mmom mmerɛ pa mu no, Nyankopɔn ayɛ no adom a, watumi asɛe nneɛma foforɔ aba ama asase so. Na me nua, wohwɛ nkwadaa mmaako mmaako mmiɛnsa na deɛ wanyini wɔ mu yɛ 14 years na deɛ ɔsua wɔ mu yɛ 5 years na ɛdeda wɔn wɔ Kumasi Asoase abɔnten so a, me nua, na awerɛhosɛm. Wonsu hwan? Wonsu ɔbaa no, anaasɛ wonsu ɔbarima no, anaasɛ hwan na wonsu no? Su ne awerɛhoɔ, tuntum ne kɔkɔɔ. Ɛsɛ sɛ ɛnna duro yi na nkankɔ yi bɛtumi akɔkɔpie wɔ asase ne mantam na wɔatumi akɔkɔto wɔ sukuu so. Nanso owuo kuta adeɛ a nkwa ntumi nnye. Ɛyɛ Jacob 5 years, Judith 14 years, Nell 8 years. Wɔn daeɛ a wɔn asɔre. Ɔfɔri mmɔ na kyɛ sɛ wɔn sɛ adekɔ nti a na studio ha yɛyɛ dinn wɔ biara tɛ na so tie woɔ no wobɔ amaneɛ nyinaa wɔsi agu yɛ nyinaa wɔ studio ha sɛ yɛ a wode nnwom no taatoɔ koraa deɛ na asɛm no asɛe na saa mmɔfra mmiɛnsa no wɔn nko wɔn nko na ɛyɛ papa no mma anaasɛ maame no mma anaa wɔn mu wɔ mma foforɔ wɔ baabi anaa ɛnoa ne mmiɛnsa yi a wɔn nyinaa to anananom wɔn nsa du yi. Yo, me nua, meda ase. Papa no a ɔwoo saa mmɔfra yi ne saa maame no, wɔn yafunu mma ne saa mmaa mmiɛnsa yi. Na deɛ na ɔreka akyerɛ hɔ fɛfɛm atiefoɔ ne sɛ, Nyankopɔn na ɛde ma, Nyankopɔn nso na ɔgyeɛ. Ɛna ne nana no kaa sɛ ɔmfa no mmrɛ wɔn na wɔmmɛdi Christmas, anaasɛ mmɔfra no kaa sɛ wɔbɛbɔ wɔn nana hɔ no, ebia wɔn papa nso a, ebia wɔn nso nnim deɛ ɛbɛto maame ne papa ne mmɔfra no nyinaa mpo wɔ nkurasefo ne mantam hɔ no. Ɛsiane sɛ wɔbɛpue mu wɔ wɔn nana nkyɛn no, Wɔn na wɔn werɛ hyɛ mu sɛ, ɛsiane sɛ maame ne papa te ase yi deɛ, ɛyɛ den a afe sɛsɛɛ no, na Nyankopɔn asan ahyɛ wɔn animuonyam ama wɔasan anya foforɔ wɔ ateasefoɔ asase yi so ha so. Na Kobot, mmɔfra mmiɛnsa no, wɔn nyinaa wu at the spot wɔ dan mu hɔnom anaasɛ ebi kɔwu wɔ ayaresabea? Me nua, ɛsiane sɛ nana no kɔtɔ aduro de bɛguu dan mu hɔ, na sɛ mmɔfra mmiɛnsa no kɔmpɛ mu kyerɛ mu nana sɛ, Nana, ɛno a yɛda adi nim sɛ mmoa bi rewe yɛn, ɛnyɛ nkonkonsie, sorry, ɛnyɛ ntontom, na mmom yɛn nkonkonsie na atontom. Aboa bi a yɛfrɛ no sɛ efiewura anaasɛ ebinom taa ka sɛ bambo no, ɔkɔtɔ aduro a yɛfrɛ no sɛ bambo no bi de bɛsuro ɛdan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmɔfra no bɛtumi ada sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn asomdwoeɛ nso bɛtumi aba no. Ɛno na nana nso tiee mmɔfra no asɛm a ɔno nso kɔkɔtɔ aduro no de bɛsuro ɛdan mu hɔnom. Na ka ebinom ɛrekyerɛ sɛ nka ɛsɛ ɔsuro ɛdan mu hɔ no, ɔtumi nya mmerɛ kakra bɛyɛ 3 hours bi. Wɔwɔ so na sɛ fie da ade sa sɛ yɛpɛ sɛ ɛbɛdu anwummerɛ no na sɛ mmoa no nyinaa atumi awu afiri dɛm hɔnom na obi nnim. Tam koro pɔtee a nana no spray nkontonkɔ nsuo anaasɛ duro wɔ dan mu hɔ no ma mmɔfra no nso antwentwɛn so, nanso ɛsɛ sɛ nuku mu wɔ no nti no, wɔn nso yɛ sɛ wɔkɔda. Na adeɛ kyeeɛ no, na mmɔfra no nyinaa awu agu dan mu hɔ nom a yɛntumi anka sɛ wɔn mu kɔpue wɔ ayaresabea ansa na dɔkta atumi agye wɔn nkwa. Na mmom ɛsɛ sɛ apolisifoɔ wɔ sɛ ɛma mmara akɔ so wɔ Ghana ase no sɛ wɔboa yɛn na yɛde mmɔfra no kɔpue wɔ ayaresabea a, ɛsɛ sɛ adɔkotafoɔ wɔ borɔfo bi a wɔtaa ka sɛ Die before arrive, na kyerɛ sɛ wɔdi kan wu ansa na yɛdi kan de wɔn abɛpue wɔ ayaresabea hɔnom. Medase sɛ wogye berɛ twɛn me Akua Ntua, Accra.